Hallelujah. Odofo michia wo Yesu Kristo din mo ka se Onyankopon asomdwe enka o. Megide se wo ho ye ewe Awurade mo. Ende de Awurade ase se ode ya ahye na wotwe foforo ase. Asedanka wo Awurade woni a wo ye ne de nyina ede ma wo ma. Na wotwe nso ye adwuma ye na wotwe nso de adom ya ahoden mo. Empo ne onti apompo ye bompa eso besa ne yare. Ne wakoma so ade biara ne akwadande bi emene no Awurade me bompa ye se Awurade obema ne nida so ewo mu enkanka wo ma wo de mogya de hye na atɔ ya boden obi biara ohuna mane bi Awurade kwane nsraba mu ne ye ne ho nsenkyerɛ ne ma ye wo Yesu Kristo din mu ene abompa ye. Amen. Odofo me ma wakɔ aba de ba wuti ase sendwumadi yi so na yafa yakinkan sam no fi enwom eti eduokron ne yiyi mu anase enwom eduokron ne yiyi mu dumienu edikosi du nson no. Hallelujah. Ose checheme mena kan anase cheme se dia abrabo emre etiafa na me nso menya nyansa akoma. Odofo mi nyini mi hunu se abrabo etia enkwa yede ti asase so etia obe se ubu kompoa so ne nanse na me yababa wo enne de me ye pani eba saa na abrabo tie nti Onyankopon ebra ye sua na asem ebra ye tie no kwa obefa ye ode ye befa so mpo ne nsa no nwuma mpo etumi ekyerɛkyerɛ yen se de Onyankopon tumi tie na nka ye huni nyina na yetumi esuro nyame na afi yetumi aka ye na yetumi de sabia nyansa ato bibia ye ho ne tutu anam e Kristo mu o se Awurade bra na behwe ye Awurade entwentwen wo na ase ne hu ye mobo hu nko amobo Awurade de bibia wo de dom ye wo kyerɛ ye wo dɔ wo de dɔ ye na afei ye bompa ese betimi ato wo ho nwom enigye nwom kosi ye nkwanda ewie ye se ye betimi abo wasampa ne de wure kosi ye nkwanda ewie ye e wa asase ye so. Hallelujah. Odofo Onyankopon ahwehwe enipa ma yen ase yetimi egina na asem so na yetimi ede ye ho twere no a ebesi yen yie nti kosi se ebefi asase so no ye betimi anante wo Onyankopon esuro mu. Onyumtoni ne koso ka se ma yen enigye na Awurade yeso se yi ya werɛho nyina efiri yen so. Odofo ebia na wodi bibia to akoma so na wodi ato Awurade anim awabɔ ho mpa ye ho moye ma ye de bad ne mpesa make sure nkra ne se ne odi ne ho ato Awurade so ne de o te se Zion bepo bibibia ni ho ebehinhim no bibibia ni ho ebehinhim no ensohwe ba ya kwam na nya de a ebeku ye Onyankopon nim se sansohwe ne nemu na opese ye de ye ho nyina nso to ne so na yenya ne mu awerɛhyɛ mu eno nti enwinwi enkase wo rekra epa Onyankopon da bi na emom no onyame se ye bie ya no ne ye ne di nkomo a obeye e de ahye ne ho ani onyam waka kire ne onye ya eno nche so nte ye wate ode ne bibia woni brepem a ebre a ema ne nyina ye fema yenya ho mfaso na ye mpai bobio no se Awurade boa wonko a ne ye hu nnwuma biem se ye mu bi ho a ye ntimi hu nnwuma enne ye mpai bo nyina se Awurade boa ye Awurade ma ye nso ye mma ehu wani onyame fi se wo hu se ne ye bo hu dewro ene ne ye ka kira manfo ene ne ye anso so ye ka kira omo no bemu wo ya brabo mu a omo nso be hye wani onyam enti mofra mo aso aye den mofra Awurade awofo kasa omo nte na omo nkasa fa omo akwan Awurade empai bo nyina ne se ebra ya de ya ba be hu wi ne waka fa ye hu bia ne ne Bible ka ene ne ye bo ne dewro a ye ka na ye manso etibi ana omo tibi obabi nyina Awurade mo hu sa abemu se de be ya wani onyam ebededi Onyankopon me Awurade me Nyankopon ma me wankasa wo akwankyere ana se Awurade anamon bia metu bia no pene so ma me ansa na metu anamon no dofo e de na wo de ato Awurade animu a yesa de eche
ma nyame mpene so ma wansa na wetu ho anamo empem bebre niam besisi yeti mu a yentwe o nyame akwankyere na yetu anamo na wie no na niam ye basa enne enwom aduokron dunson no eka kire yen se Awurade ankasa ompene so ma yen ansa na yetu ho anamo se de be ya ebesi yen yie ampa se de be ya ne ye beka se ye bia ebesi yen yie onyankopon hira wo no ndom boa wo onyankopon tere ya hye mu na onyankopon emtutu ya namo nsi yie e woda yi mu mepa chocha asam no yo sempaka ne adwuma na ye nyina ye ncha asam no fe ne onyam hyeme Awurade wo Yesu Kristo din mu